when Anigyee Monsam no so manfo kire said the onyame ayama won wa fe emfiempe mienu ne aduonu ba kwa 2021 wi wani asopa nti wode nyame ayeye ekoma no ebra anuanom ewo Nhyira FM ede Nhyira Praise dwumadi no hyehyɛ so wo Asante Mantammo. Gospel annual to for bebrenu a NBP mu ewo SG mu a ewo top high Nhyira FM akiri ha ya esa Nhyira Praise a ode hyehyɛ so enti Uncle Ato Brother Sammy Joyce Blessing or Virginia ene afofro nkai pii nu a ene ba ya o ma nipa edi asaw ewura hunhum mu pa Any papi any free me ahodo eba Nhyira Praise asibia ebra se dwumadi na ekoso no omudo Anigyee ene ba omuba ye ho faso omanya eto yenim yeni aje eba ya sasa nyame ayebi nyame de ya hyase ode ye kwawe ya ena ye de ma no ye dana se ye 2021 ni ese ye da nyame ase ade eni onyam hye ade ma no ne akoso ha ne de efe program e kwaye pa Mommy ani aje anwumre pa mommy ehuru se ye di bronya ede ma nyina akoye ti ada wase ehira nkamo pa na ha ye da Nhyira Praise I'm impressed by the program. Nyankopon huma shahama obi a owo ha bia eti Nyankopon nka na e Anigyee se me ba program mi pa yenya bisa wo ye area mu ha no da enti Anigyee se e wa ha se Nhyira anwa ye tu nyina ye sore rade enti wo ba ha dia na che bi bia ye kama Event Executive Ora Eric Inkum edi atudwa chemu se afimpo de ndie eye ne ode prepra form na firi nyame adoma next year kore de ebeye kese na ebeye de na honhum so besane pa afimu no nyina Nyankopon no waye adom in fact nipa nyina na nya ne se ne me ne we enya ni enti ye hwe na nyame ayama from January to December na wo se ye de na ase ema Nyankopon Nhyira Praise bi a check akra enam covid nti banyame adom we aba na aba it has come to stay nyame adom a 2022 a ye be wura mu yi etiefo ene ahwefo nyina enye enka omakoma ntu yom na Nhyira FM e de content a emu odin